Yɛ Awurade Nyankopɔn nhyira na ɔmbue kwan ma wo. Media ne SP Apawu. Ɛɛ, dwumadie yi na mafa ho kyea me paa. Ɛyɛ Obi Nim Obi Kyerɛ, Mama Kaakyire FM nie, Obi Nim Obi Kyerɛ dwumadie so. Na yɛkɔ kuro bi a yɛfrɛ no Adanse Apagya, Adanse Apagya, ɛyɛ Adanse Elia, New Adubiase road no so, ɛhɔ na kuro no wɔ. Na ahemfo a wɔwɔ mu ne kuro no mu mpanyimfoɔ ne ahemfo a wɔatwa ho ahyia nyinaa de adesrɛdeɛ bi ato yɛ Nana Addo, ɛyɛ ɔmanpanyin a ɔsi so yi, Excellency Nana Addo, ɔde ato wɔn anim sɛ wɔhia ne mmoa dendenden paa. Ɛno nti yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no na yɛba a yɛabɛka ho asɛm. Nyankopɔn ayɛ m'adom makɔ school me starte school KG2 makɔ school 10 years Nyankopɔn ayɛ m'adom ma matwerɛ nsɔhwɛ ma mewie asomdwoe mu a mama m'ani agye m'ani agye nso a m'ani agye sɛ Nyankopɔn aboa ma mewie asomdwoe mu. Mmoa bi amfi baabi amma yɛankasa yɛnya aboterɛ tena ase yɛsua adeɛ tena yɛto so sua adeɛ Nyankopɔn nso yɛ yɛn adom deɛ yɛsua nyinaa nso baa mu apɔ bi amfi baabi amma ma yɛantwerɛ yɛankasa ne yɛdi yɛn tirim na ne yɛsua Nyankopɔn nso yɛ adom ma ɛbaa mu ma yɛtwerɛ oh way forward ne sɛ Yɛbɛsrɛ Nana Addo sɛ sukuu yi a yɛbɛtwerɛ mu ɛyɛ Apagya Senior High. Yɛbɛsrɛ no sɛ ɔbɛboa yɛn. Yɛn mmoa a yɛbɛhia fi no hɔ ɔbɛboa yɛn na wɔasi sukuu wɔyɛ sukuu no ama yɛ asomdwoe mu. Na yɛn nso yɛaba na yɛaba bɛtoa adesua no so ahe ara. Ɛmma yɛnsan nso nkɔ akyirikyiri baabiara sɛ yɛkɔ akɔsua deɛ, yɛpɛ no ahe ara. Twerɛ wie yɛn ani agye paa biribiara so kɔɔ yie kama nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ yɛ results no bɛba na ɛyɛ good wɔn amoa yɛ mmom yɛde yɛn adwene mpakyɛw ae wɔn wɔn kyerɛɛ yɛ wɔ fie. Nea ɛbɛba ne wɔka question no a na yɛasɔlvo wɔ fie wɔ baabi a na yɛwɔ no nti yɛba ha a ebi wɔ hɔ a question no ba ebi wɔ hɔ nso amma no a wɔkyerɛ yɛ wɔ fie nti ne nyinaa wɔ yɛn tirim nti yɛn a yɛde yɛn tiri mu yɛɛyɛ. Nti yɛsrɛ Nana Addo, President Nana Addo sɛ ɔmbra na ɔmmɛboa yɛn na yɛntoa school no so na anka yɛ results no ba na sɛ ɛyɛ good a yɛatumi abɛkɔ wɔ ha yi a firi sɛ baabi a yɛfiri no ɛkwan nwa nti yɛntumi yɛnsɛe sika kɛse sɛ yɛbɛba ha. School no so yɛ kama, environment no so yɛ good. Nti yɛsrɛ Nana Addo paa sɛ ɔmmɛboa yɛn na ɔntoa school no so na yɛntumi mbra school wɔ ha sei. Sɛ yɛde anigye na ɛtwerɛeɛ deɛ yɛwie no yɛsrɛ Nana Addo sɛ apagya school yi a ɔma yɛ yɛsrɛ no sɛ ɔbɛba abɛbie ama yɛ because school no ɛyɛ kama boys eh, boys boarding school ne girls ne koraa na ɛku yɛ no ɛbɛyɛ anigye sɛ Yɛbɛba sukuu wɔ hanom sei nti yɛsrɛ no a ɔmbra na ɔmmɛbue ano mma yɛn. Yɛn ankasa yɛboaa yɛn ho sɛ yɛbɛyere yɛn ho, yɛboaa yɛn ho sɛ yɛbɛtwerɛ nti yɛyeree yɛn ho twerɛeɛ, obiara nni hɔ a ɔboaa yɛn. Sɛ mɛtumi atoa so na anisoadehu a mede asi m'ani sɛ mɛyɛ no, mɛtumi aba mu a mɛtumi ayɛ. Yɛsrɛ wɔn sɛ wɔmmɛtoa dan no so ma yɛn na wɔnsiesie sukuu no. Sɛdeɛ yɛbɛnya kwan aba sukuu mu yi ase. Sɛ ɔbra ma me ne maame bi abrɛ na sɛ ɛno deɛ ɔtumi awie sukuu deɛ a mede Awurade ayɛ sɛ mɛtumi awie. Mesrɛ aban sɛ ɔmmɛbue sukuu yi ma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akɔ sukuu aheyɛ. O mɛwie sukuu no deɛ deɛ ɛwɔ m'ani so ne sɛ Nana Addo ba bɛbue apagya sukuu no ama yɛn ne yɛn nyinaa yɛbɛtumi akɔ bi. Sɛnea ɛbɛyɛ a. Sɛ Nana Addo bɛbue sukuu no ma mobɛkɔ sukuu a, mo ani bɛgye sɛ mobɛsan atoa so. Mɛbatwe an baabi a ɛfiri no because yɛntumi nkɔ sukuu akyire baabi nti aha no nso abɛn nti ɛbɛma yɛtumi akɔ no ayɛ ama obiara bɛtumi akɔ sukuu no bi. Yɛn korɛ nso yɛka ma obiara nya nteaseɛ sɛ saa mmerɛ yi a wɔatwerɛ wɔn sɔhwɛ awie yi, yɛsrɛ wɔn Obiara mfa abrabɔ papa nhyɛ n'abrabɔ ase na awie pɛyɛ. Yɛnim sɛ yɛn daakye ne wɔn. Nti saa mmerɛ yi a wɔahwere wɔn sɔhwɛ awie yi, obiara kɔ fie a, ɔmma n'adwene nyɛ adwene pa. Ɔmfa n'abrabɔ nkɔto kyakya mma ɛnkɔfa nsunsuanso bɔne biara mmrɛ no. Nti yɛbɛda yɛn mmɔfra a wɔbɛtwerɛɛ nsɔhwɛ yi, yɛbɛda obiara ase ne mpanimfoɔ a wɔde wɔn baeɛ nyinaa, yɛda wɔn nyinaa ase. Seesei ara no, ɛdu ne mpɛmpɛnso a, me sɛ ka saa mmerɛ yi, n'adaworoma, kɔ ɔbɛtoa so na yɛn mmɔfra no daakye no awie awieeɛ pa ama yɛn. Seesei a yɛbɛsrɛ n'adado pii sɛ, seesei a boys and girls dormitory a wɔabɛsisi yi, ɛne saa sukuu dan ɛyɛ ɛɛ deɛ ɔdii kan yɛeɛ no, ɛnwie pɛyɛ. Nti yɛbɛsrɛ aban sɛ n'adaworoma, yɛsrɛ no pii sɛ ɔmmɛtoa so ɔnyɛ adwuma no mma yɛn na nwie pɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn mmɔfra yi daakye bɛwie awieeɛ pa ama yɛn. Baabi wɔ hɔ a wobɛkɔ koraa sɛ akwadaa bi ɔtwerɛ nneɛma hye no a ɔtwa hwɛ. Aha deɛ yɛde Nyame ase sɛ ebi ansi ha na wɔatwerɛ no bɔkɔɔ nti obɛdi kan de n'aseɛ ma Nyankopɔn sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔn nso bɛba na wɔbɛtwa na awofoɔ nso free SHS a ɛɛ Nana Addo ɛde aba yi wɔn nso anya bi akɔ. Sɛ Adanseman sukuu yi da yɛn mpanimfoɔ no akoma so. Nti yɛsrɛ Nana Addo sɛ ɔnhwɛ Covid 19 ɛbaeɛ na nka nnipa nyinaa ɛkɔfoa so wɔ New Odubiase Senior High na ɛdi nkwadaa bi aba nkwadaa 592 ɛna ɛbɛtwerɛ ha bɔkɔɔ biribi ansi. Nti yɛsrɛ Nana Addo wɔde boarding house abɛka ho wɔ ha. Yɛsrɛ ɔmɔ mmɔden na kɔntrata wei no ɔmmra site. Adeɛ mpo a me ɛyɛ meɛ ne sɛ nsuo tɔ ɛ ɛso apa hwɛ ebi na egu hɔ yi. Nso kɔntrata no ɔmfaa n'ani mpo mɛhwɛɛ. Nti meyɛsrɛ Nana Addo sɛdeɛ Nana eh, Dompaase hene kaeɛ no ɛne Nana Adubiase hene kaeɛ no, ɔmmɔ mmɔden na ɔmbie sukuu yi mmra, ɔmma kɔntrata no a ɔwɔ Yibrok yi no ɔmmra site na ɔmmɛbie, na yɛbie saa sukuu yi a, apagyaman amanfoɔ bɛnya adwuma yɛ, yɛbɛfa non teaching staff, wota sɛ aha nso adwuma biara ni ha, yɛbɛfa teacherfoɔ, eh, wɔn a ɛnkyerɛ adeɛ, wɔn a yɛ eh, matron, security, amanfoɔ bebree bɛnya adwuma yɛ. Hwɛ this year a wɔtwerɛ no ha yi, ɛmɛ yi wɔn a bɛtɔn adeɛ obiara sɛ yɛatɔ adeɛ kama. Nti sɛ yɛbie sukuu yi a, wodi dwa a yɛbɛtɔ. Nti yɛsrɛ Nana Addo, mpanimfoɔ yɛn nsa gu fam, yɛn nan gu fam, yɛsrɛ Nana Addo, ɔmma kɔntrata no a ɔyi brɔgo, yɛsrɛ ɛnka n'akoma na ɔmma no mmra site. Nim sɛ bɔɔde no deɛ, bɔɔde no wɔn de polytank nyinaa aba ɛna esisi ha yi. Nti yɛsrɛ, mpanimfoɔ srɛ, apagyaman srɛ. na ɔmmra na ɔmmɛkɔ dɔkta no mmra side na nka mebɔ mpaeɛ sɛ nkora a ɛtwerɛ afi wei no ɔmo results no mmra no na nka bebree ɛɛkɔ no ha na nka double track no koraa yɛyi afiri ɔman mu. Video no a na wohwɛ no, na adeɛ a ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ Nana Addo Ɔdawuruma ɛɛ Excellency Ɔdawuruma ɛɛ yɛhwɛ Adanse Apagya hɔ ɛm sɛ mekɔ hɔ kɔtietie nnoɔma kakra ɛwɔ Adanse Apagya hɔ. Adanse Apagya hɔ Nana Ɔdawuruma ɛm sɛ video no na nnipa no wɔn gu so wɔn ka Sɛ adwuma biara nni kuro no mu nti no, sɛ Nyame yɛ adom ma sɛ bi a moatumi a moabɔ adwuma, moabɔ adwuma, moabɔ adwuma, deɛ na nka yɛhwɛ nyinaa no no, sɛ duru mpɛmpɛnsoɔ bi a adwuma no obi yɛ bɛduru baabi a na moba a mo nso moaba bɛtoa so na ama biribiara nso atumi adi mu. Nti seesei a sɛ Nana Addo Ɔdaworo yɛsrɛ, yɛsrɛ paa, Ɔmampanyini, wei deɛ yɛkuta nkotodwam, yɛsrɛ wo, adanse apagya sukuu no, Anaa to ɔdawuroma. Yɛpɛ sɛ wobue ma yɛn kurom mpanyimfoɔ nyinaa, ahemfo nnwuma bi a ɛwɔ sɛ wɔyɛ biara, ɛyɛ Nana a ɔwɔ hɔ, Nana Gya, Nana Gyankɔkɔ, ɛɛ, Nana Gyankɔkɔ, ae, ɔhene a wɔwɔ kuro no mu no, adwuma bi a wɔpɛ sɛ wɔyɛ biara no, wɔapem aduru ho ayɛ. Ɛno nti, Nana Addo, baabi a aduru no, ɔdawuroma, yɛsrɛ, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛtumi wabue sukuu no de ama. Nkwadaa no ani gye sukuu no ho, environment no nso yɛ kama. Ɛno nti, baabi a aduru, Nana Addo, yɛsrɛ wo, ɔdawuroma, Ɛɛ, bebue sukuu no ma wɔn, na ama biribi a wɔyɛ biara nso atumi adi mu. Firi sɛ sukuu no mu no, ɛɛ, ne yɛhwɛ video no, polytank no, aha, sɛnea wohwɛ video no a, ɛno na ɛwɔ hɔ no, aha. Afei nso, baabi wɔ hɔ a, ɛyɛ nkyɛnsedan no koraa atu ato hɔ. Nti kɔntrata no, na Duada wo mma, Excellency, bɔ mmɔden ara na wo ne kɔntrata no nkasa, na wɔntumi mmɛbue sukuu no mfa mma ekuro a yɛfrɛ no Adanse Apagya, Adanse Apagya a ɛwɔ Adanse Area, New Adubiase road no so ɔdawroma na biribiara nso ntumi nyɛ kama mfa mma yɛ. Meda wo ase efisɛ menim sɛ wobɛyɛ de ama yɛ. Meda wo ase. Na yɛfiri yɛfiri school no so adanse apagya ɛhɔ no no yɛnkɔhwɛ video bi mmra na ɛkwan a nnipa binom asase ɛfa so. Ɔman yi no ɛnyɛ wo man. Saa na mehu no. Sɛ wonim sɛ ɔman yɛ wo man paa a, kɛ wɔnoma bebree wɔ hɔ a yɛntumi mfa yɛ pɛ nyɛ. Yɛnkɔyɛ video no mmra na yɛba emu nkɔmmɔ yɛbɛdi. Ɛno nti na ɛnnɛ masɛ blisie no, firi sɛ ɛnnɛ yɛwɔ anibere mu paa. Yɛnkɔ mmra. Ei, na kurom bi wei kora mo de yɛ dɛ motɔn anaasɛ mo de bɛyɛ dɛ mo de bɛyɛ adwuma. Ei! Wow, wonderful. Hey! Bibi Bibi ni kura bɛyɛ de wɔ wiase. Hey, kɔ bibi ni. Hey! Dabi, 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 dabi. Ah, mefa hɔ nyinaa na mahwɛ deɛ ɛkɔ soɔ ɔman Ghana mohwɛ deɛ ɛkɔ soɔ na wei deɛ mohwɛ bi obiara hwɛ bi na bibini koraa sɛ yɛbɛyɛ dɛ wɔ wiase o kuro bibini eh kuro bibini Ɛna ne ma ni na etwa me ana. Wonderful. Eh? Oh, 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 oh. I pity the black man. Hey! Ɛne ɛyi sɛ ɔkɔ akɔduru ayi asukɔkɔ ɛhɔ nyinaa ɛfiri duro kurom koraa ɛwu nya wan koraa. Ɛɛ. Okay. Ɛsɛ safo na nsɛn wafa safo a ɛmaa ne nkwadaa paa ɛduru anɔpa ɔnyɛ na aduane bi yɛ ano ɛte paa. Saa kwanta safo. Kyɛ sɛ a na me hɔ koraa dwiri me. Me yam koraa hyehye me. Eh, me yam koraa hyehye me. Mm. Ghana. o sɛ. Sɛ NDC wo nka ho yɛ NPP. Wa. Yaba na wɔ so. Waba na ɛwɔ so nti yɛbɛyi mu afiri hɔ. Ma good morning masa. Yɛbɛyi mu afiri hɔ. Ɛna ɛna NPP wɔn mo ba ha ɛbɛn na wɔn mo. Hey master. Me se. Ɛna na ɛna mekyerɛ me yam koraa hyehyɛ me. Me yam koraa kyerɛ sɛ me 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 hmm me kyerɛ me dwene ho koraa me nte aseɛ. O se ɛna ɛna me sɛ me twa live me me record live. Ɛɛ kyerɛ sɛ me yam koraa hyehyɛ me. Ei. Ebi saa akɔla asakwa wei na ayɛ sɛ sɛ kaa fa ma ne ti mu asa. Ei. Na eh, na sɛ wɔn de demarcation bɛtum na kaa ne ah! kaa ne nya wɔn fa laade tu na ano wɔn afa no amena. Munya o de munya munya. Munya saa de. Wɔn ayɛ announcement o. O de maame fira DC. Ah, o wɔ number ɔn. Ɛɛ because ehu ehu mi de ɛyɛ mi hu. Dabi dabi aha. Ɔmo de ayi ni bɛfa so ama ha na yɛ compact asa. Te sɛ deɛ ha no ahun sɛ cars no ɛfa hɔ no ti na ɛtim. Ɔmo wie a na ɔmo de ɔmo ayi ni aprɛ ni ɛde wɔ aprɛ gu. Ɛhɛn na sisa ɛn na wei deɛ ɛyɛ mi hu koraa ɛyɛ mi hu. Tie deɛ mi kan sɛ obi yɛ wrong thing a ɛnsɛ sɛ. Tie main road deɛ obi nka sɛ sɛ wotu fa pɛ mɛfa. Bla a obi nkurɔ Modwɛ ne anam mo de mo comments aba we we ɛyɛ ɛyi asɔkɔre sɛnkyi road asɔkɔre sɛnkyi road just recently a ɛ wɔn gu so wɔn agu soɔ first coat Na ɛkwan so amanfoɔ gyina kwan so a aboɔ do a apia kɔgu nkyɛn amanfoɔ gu so a wɔresesa. In fact, eh, ɔman no ɛnsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ we have to all be citizens not spectators. Ɛyɛ me hu koraa, me yam koraa hyehye me. Yam koraa hyehye me. Eh, Asɔkɔre Senkyi Road ɛso na megyina sɛsiɛ na mede mo ɛkɔ ayi gata mu koraa na makɔkyerɛ mo adeɛ. Kɔ bibini koraa yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ dɛ wɔ wiase. Eh, krakye, deɛ woyɛ no, deɛ woyɛ no ɛmmoa. Wate aseɛ? Deɛ woyɛ no ɛbɔ man, ɛbɔ man. Ɛnyɛ kwan so no deɛ woyɛ yi kura wei deɛ woyɛ yi ɛbɔ man. O baa no ɔn. Ɔ mate mate. Ɛ o si deɛ. Video kura deɛ duro deda gya o de gya deɛ gya ɛhɔ na wɔyɛ no na ɛhɔ nyina tie nsuo tɔ a tie tie deɛ wɔka no tie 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 deɛ meka deɛ woyɛ yi nsuo tɔ a susuan ebe dua kɔ ɛɛ. Ɛkwan no sɛ yɛa na na ɛresɛe no. Ɛwɔ Awurade hu yɛ mmɔbɔ. Kai! Video no deɛ aduru dedaada. Aduru dadadadadada. Mekyerɛ mo adeɛ, mekyerɛ mo adeɛ wɔ gata mu ha. Eh? Kɔ bibini koraa nti. Ai, agya wadwo. So wahu? Wohwɛ gata mu sei a, gata no, ɛkɔ bɛɛ 4 feet. Ɛkɔ bɛyɛ 4 feet. Ɛso kɔɔ bibini, ɛnɛteɛ no ne aboɔ no egu gata no mu no, kɔɔ bibini abɛtena gata no mu ayiyi aboɔ no. Hwɛ, ɛna esisi ha yi o. Agya nɛteɛ no ɛwɔ gata no mu o. Sɛ nsuo tɔ a, look at this. Kwaku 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 Chase deɛ ɔsɛ look at this. Ayi Kwaku Chase ɔsɛ look at this. Bibini abɛtena gata yi mu. de ne nsa yii aboɔ agya nnɛteɛ yi wɔ gata yi mu. Hwɛ gata na abɔ ma sɛ dwe. Ɔbɛtena mu a ɔnte ɔnte mu o. Hai! Ah! In fact, we are destroying our own nation. Eh, anuanom, saa nnoɔma wei ne adeɛ a ɛbɔ ɔman no. Ɛduru pɛmpɛnsoɔ bi a, ɛyɛ ne yɛse ka mma menka bi nti no, obiara yɛ ne ɔpɛ. Hwɛ, ɛduru pɛmpɛnsoɔ bi a, ma yɛnyɛ yɛn adwene sɛ NPP ne NDC no, yɛbɛka baako ne yɛagya baako o. Yɛka, yɛka ne nyinaa. Ɛfiri sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ ɔman no mu. Hwɛ, wote hɔ o, wotumi gyina ntentene ka sɛ wo, ɔmanpanin a wɔsi so, wɔnyɛ biribi biara. Na yɛn ankasa yɛnhwɛ yɛ kwan. Ɛduru pɛmpɛnsoɔ bi a, ɛkwan no ankasa no, yɛnyɛ si bi a yɛkasa fa. Ɔmanpanyin bi a ɔba bɛsi so biara no so wɔnyɛ kwan a yɛkasa. Awurade yɛ yɛn adom na nipa no ba na wɔba so ɔba bɛsiesie kwan na hwɛ deɛ yɛyɛ. Adɛn? Adɛn? Yɛn nko ara yɛn mma mu nko ara ne mehu bi da. Yɛn nko ara yɛn mma mu nko ara ana yɛtumi sesa ɛkwan ho ɛmo ba sɛ yɛde kɔgu yɛ fie. Yɛn nko ara. Ana woka kyerɛ wɔn ɛkwan a yɛfa so ɛwɔ ɔman yi mu no Ka me menka me nti ama obiara yɛ nea ɔpɛ. Momma yɛntwe yɛn ho mfiri saa nnoɔma no ho, firi sɛ ɛntumi mfa yie ne anaa ɛntumi mfa ade papa mmrɛ yɛn abrabɔ. Wosesa mmoba no, wokɔka a, wobɔ sɛ na ho ayɛ ahi. Nanso asɛm a yɛka biara ne wɔ so a yɛreka ma obi biara. Ɔman no ho bɛhia yɛn agyinaeɛ so. Enti deɛ bɛn paa na ɛha yɛn? Ɛdeɛn na yɛregye sisi a Ɔman yi nneɛma nkɔ yie. Woa wonim. Nneɛma muvu. Woa wonim. Ɛyɛ afa no afa nyinaa. Ɛnyɛ NPP foɔ na nneɛma nkɔ yie ma wɔn. Ɛna ɛnyɛ NDC foɔ na nneɛma nkɔ yie. Yɛn nyinaa no yɛte mu no. Yɛte mu. Na ɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi. Na yɛn ni ayɛ bom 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 na Awurade yɛ yɛ adom. Na wɔn tie yɛ. Mpanyinfoɔ no tie NPP mpanyinfoɔ tie yɛ. NDC mpanyinfoɔ tie yɛ. Na wɔn bɛyɛ kwan ma yɛ wie a. Afei yɛbɛwie no, na yɛahyɛ aseɛ sɛ yɛyɛ swapping, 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 sesa mo ba no aba. Mo bɔne nketenkete na ama yɛntumi mpem wɔ ɔman ntumi mpem nkɔ n'anim no o. Ade na ɛde gu so no koraa na ɛnwoe. Ɛno nti no, kaa na ɛkɔ so no nyinaa ɛbɛtumi ama nneɛma adi mu. Yɛtumi fa pra yɛpiapia fa sɛ nwura pie ei. Menim sɛ nkurɔfoɔ mo bɛba tan. Nanso mo ɔman no ho hia mo. Ɔman no na ɛyɛ wo man. Na yɛngya adwene fi, adwene tantan, pɛsɛmenkominya, kunsunkunsun, mpaapaamu ne nneɛma a ɛho hia no. Momma yɛnyi yɛn ho mfiri mu na ama adeɛ a yɛtumi yɛ no atumi ayɛ yie. Woyɛ NPP ni a, wo nneɛma a woyɛ yɛ no yie. Woyɛ NDC ni a, wo nneɛma a woyɛ yɛ no yie. Yɛnka mma afa. Ɛka ne ɛho abɛba tan. Yɛnyɛ saa. Nti yɛbɛsrɛ mo. Yɛbɛsrɛ mo. Ekurokuro no, mo a mobɔ saa bra no, mongyae. Mongyae. Na obi kura ka ɛna do mfaso ebenya wɔn ho. Ɛɛ! Ɔyɛ papa nka wopɛ. Ɔyɛ obusuani bi anka wopɛ. Saa na President Mahama nso ɛyɛ obusuani bi anka wopɛ. Ɛno nti yɛsrɛ mo, momma yɛntoto nneɛma bi yie ma ade biara yɛpɛ sɛ yɛyɛ biara no ntumi nni mu ma yɛn. Afei yɛnkɔ na yɛntoa so ne yɛhwɛ video bi mmra sisi a. Twam Offinso North MP, DCE, David Kwesi Asare mu nyinaa tim. Wɔn bɛkɔ ɔtɔ wɔ Nsanɔ mu, wɔn ahu sɛ Nsanɔfoɔ ɛrebrɛ, nsuo no ayiri nnɛ nso biom. Na MP no atumi aba abɛtwam na n'asraafoɔ no deɛ wɔn aka akyire. Nanso kwan no nyɛ. Kwan no nyɛ. Kwan no nyɛ, MP no wɔnyɛ adeɛ hwɛ deɛ asi. Ɔfe so na ɔfe na wei kɔ so no. Kwan no yɛ a, mebusa ntim sɛ wɔayɛ kwan no a ka polisifoɔ no yɛ se. Ntim wɔayɛ kwan no a hwɛ deɛ polisifoɔ no deɛ ato wɔn. Nea esi ni o, esi ntim. Ɔno deɛ ɔde ne cars no abɛtwam. Nso so, ah, car no asɛe. Wafa ka wasɛe obi abɔbɔ yaa. Ntim bɛba abɛtua ka. Sɛn sɛ wasɛe aboboyaa bi wɔ ha. Ɛnyɛ sɛ ntim na ɛtan no, bɛɛ kwan no a wanyɛ no, ɛno na ama wei yare. Nsuo no ayiri, nsuo no menam mu, akɔsik menam nsuo no mu saa. Sɛn sɛ nsuo no ayiri, bridge no abu agum, MP watena so 12 good years, wɔntumi nyɛɛ kwan no. Ɛ nipadɔm ana abɔ kyɛkuo nsuo no akyi a wɔn ba a, ɛsi ntim nanso bio. Na polisi kaa no aba abɛtwi. Ɔno deɛ ɔkɔɔ na wagya asraafoɔ no wɔ ha. Ayɛ sɛ nka wɔn na ɛdi kan. Na na wɔn kɔ no na wɔn na ɛdi kan na na wɔn na abɛtwa toɔ. Ɔno no ne kaa papa watwam nti wɔhunu sɛ kwan no yɛ. Ana wagya asraafoɔ no wɔ akyire. Nti nea ɛkɔ so wɔ ɔfe so nɔf ɛno no no. Kaa no abɛtwi. Ɛduru yɛ a watwam ɔfe so nɔf MP. Saa asɛm wei, ɛno bi na na meka no. Baabi a yɛresesa mo ba yi, ebinom nso wɔ asa no a wɔpɛ kootaa no bi na wɔn deɛ wɔnsesa mo ba, wɔn nya. MP a wowɔ hɔ, menyini sɛ wohu nea ɛkɔ so yi. Kaa wode fa mu, wowɔ abɛsen kɔ o. Bahwɛ sɛ apolisifoɔ nyinaa wɔn brɛ yɛde yɛde ahoma na ɛtwe polisi kaa apa mini Sunday. Nokwasɛm a meka nti na moada ne tamfo yi. Yɛsrɛ mo, aso no kuro no ɛyɛ kuro bi a Ekuro bi a, ekuro no nyɛ traa bi. Enti deɛ bɛn nti na mu ankasa kwan yɛntumi nyɛ? MP wɔ hɔ. Ɛdeɛ bɛn na ɛkɔ so? Enti yɛbɛsrɛ ɛfiri saa berɛ kɔ because adesrɛdeɛ a wɔde to hɔ Nana Addo anaasɛ ɔmampanyin anim ɛsɛlɛnsi wadaworo ma wɔn de na boa saa kuro no wɔn nso po no afei wɔn ntumi nyɛ saa kwan no. Na nyɛ wo nko a, sɛ ɛkɔba no saa na sɛ wɔyɛ NPP foɔ, sɛ yɛ NDC foɔ, yɛn nyinaa yɛ mmom na nneɛma ntumi nso aba. Wa wahwɛ, wohwɛ sɛneɛ ɛkwan yi ayɛ na da bia MP wobɛsen twa mu. Nti wohu, nti wohu anaa? Nti wohu anaa nso sɛ duru bɛmɛ so bi a woyɛ dɛ nyina wode plane kɔɔ fie. Dabi! Dabi! Yɛnyɛ no saa. Ɛduru bɛ nso ma moyɛ mo adwene sɛ ɛduru bɛbɛsoɔ bi a, asɛ ade wɔ hɔ agye sɛ yɛbɛbɔ ho dawuro a, dabi. Enti kuro no mufoɔ, sɛ mo nso mototo yɛn yɛn nkɔɔ yi a, mototo nneɛma bi yie na MP no ɔntumi mɛyɛ nneɛma ma mo. MP megye di sɛ ɔbɛyɛ because menim deɛ ɔtumi yɛ. Mate wo nka bebree. Nti bɔ mmɔden ara sɛ kuro a yɛfrɛ no Asa no, Saa kuro no mu, wobɛtumi ayɛ deɛ ɛwɔ sɛ wotumi yɛ biara de boa ɔmampanin. Ɔda wo ma, wei deɛ ɛyɛ adesrɛdeɛ. Na woanya kwan atwa afa fon twa. Woanya kwan afa fon twa. Nanso mo ara mo kura a mowɔ mu yɛn ɛduru baabi a mompɛ nneɛma yie. Mompɛ nneɛma yie. Ekuro no a yɛte mu no, ɛduru baabi nso bɛ nnipa bi mu ayi wɔn ho sɛ wɔn deɛ ɛnyɛ adeɛ a da nyinaa mu no wɔn bɛpere nneɛma papa ɛde akɔ wɔn bea wɔn wɔ. Bi na bɛkɔ parliament ɔkɔ a na wakɔtena hɔ dinn ɔnkasa. Ade no yɛbɛbu sakora mpo na ɛwɔ so ɔno ɔka na yɛtumi ba na afei yɛbɛwie no na afei ɔmampanyini no mmom na yɛde sobo akɔbɔ no. Ɔho mo ara nso duru baabi a modue bo. Obi atena so 15 years ni, 10 years ni, 20 years ni, 5 years ni. Na sɛ nipa no nya a, mo a moto aba no ade nti na mowie monsan gyae aba no to. Mobɛsan ato ama no. Na moto ma no wie na sɛ nipa no ɔmmɛyɛ yɛ afei na aban na ne ho akyere no. Afei na nipa na ne ho akyere no. Sɛ mohu sɛ nipa no nyɛ na moto aba no ma no. Enti mo temamufo no tiri bɛbɛso bi a mo ankasa mfomsoɔ no firi mo ara. Momma yɛntwe yɛn ho mfiri saa nnoɔma no ho na nnoɔma ntumi nyɛ yie mfa mma yɛ. Because yɛpɛ nnoɔma yie, yɛpɛ ɔman no yie, yɛpɛ ɔman no nkɔsoɔ, yɛpɛ sɛ ɔman no di mu. Enti saa adwene no a ɛwɔ yɛn tirim no, adwene no, momma yɛnyɛ mfiri yɛn tirim. Wato ama no awie. Afei mowie a, yɛnyɛ mo dɛn? Mowie afei na mobɛha ɔmampanyini. Ɔno na bɛdi akyire ne wɔn a wɔkeka ho. Mokɔ parliament hɔ a, ayɛ a monkasa bi, monkasa bi, monkasa bi na mmeammea a wɔsi yɛtumi keka nneɛma bɔ mu no, yɛtumi akeka nneɛma bɔ mu ama nneɛma ato atumi di mu. Ɛnyɛ nneɛma nyinaa na ɛyɛ MP. Yɛnoma nyinaa, adwuma bi a mo nso mompere na nneɛma atumi adi mu. Yɛwɔ kuro bi wɔ hɔ a wokɔ hɔ a, ekuro no ankasa mu no, memmɔ kuro no din, nanso kuro no mu, wo ne hwan kɔto bɔɔla? Wo ne hwan bɛnom nsuo awie de ato hɔ? Kuro no, wɔdi kuro no ni. Nti MP wɔ mmerɛ. Kuro no mpanyinfoɔ no, wɔn mmerɛ. Wɔn te wɔn ho ase yɛ deɛ wɔn bɛtumi wɔn bɛyɛ de aboa kuro no. Wɔn yɛ nyinaa ma ɔman no ho hia yɛ. Sɛbi yɛbɛgyina ha, yɛn yɛnka obi deɛ ne yɛgya obi deɛ o. Sɛbi yɛbɛgyina ha, ɛnyɛ politics nti na yɛbɛgyina hɔ o. Na mmom yɛhwehwɛ ɔman no asomdwie. Ɛdeɛn na ɛkyerɛ saa ade wei? Adeɛ a meka yi, ɛdeɛn na ɛkyerɛ nyamedwuma no bi nyɛ bi nie? Na ade nti na mom yɛn nyinaa nyɛ yɛ adwene baako na yɛma ɔman no ho hia yɛ. Video edi kan, wɔahu deɛ ɛkɔɔ so. Na wɔatumi asesa, sesa kwan no ho anwea, wɔsesa Wosesa sɛ wode kogu fie, deɛ wobɛnya ni. Fa! Nim sɛ asɛm a meka yi, me ho bɛba tan. Yɛgya sɛ wɔse yɛka. Mama yɛntwe yɛn ho, because adua korɔ, ɛtwe mframa a, anaa adua korɔ, oyɛ ebu o, anaa wonim sɛ ebu. Ebu. Mframa bɔ na ebu. Enti mom yɛn nyinaa yɛmmoa na kuro no mu ɛntumi mfa ntoma pa na mfira. Yɛn nko ara yɛ ha. Yɛn nko ara yɛ ha a yɛyɛ adwuma wie a, yɛyɛ adwuma wie no, obi ntumi mmɛtoa so. Yɛn nko ara yɛ ha. Yɛyɛ adwuma wie obi ntumi mmɛtoa so. Yɛyɛ adwuma wie na wɔaba bɛtoa so na akɔyɛ nsɛm bebree. Momma yɛntwe yɛn ho mfiri saa nnoɔma ho na obi ba bɛyɛ adwuma no wie a, obi nso ba a ɔmmɛtoa so bi. Na dan ahodoɔ aka nwura mu. Sukuu ahodoɔ aka nwura mu. Nnoɔma bebree aka nwura mu. Sɛ ɔyɛ NPP ni na ɔba na ɔbɛsi so a, wɔwie a, wɔgya hɔ a, wɔgya hɔ a, sɛ wɔgya hɔ a, deɛ ɔbɛba no, ɔyɛ NDC ni a, ɔno nso mmra wɔbɛtoa so bi. Na ama kuro no, ɔman no, afa no ntoma pɛ afira. Ɔmo yɛto yɛn ani yɛnkɔ, sɛ yɛsi yɛn nantenante nkuro ahodoɔ so. Wobɛhu deɛ obi baeɛ ɔbɛyɛyɛ, yɛn ma mpanyini ɛyɛ Excellency Mahama, deɛ ɔbaeɛ ɔbɛyɛyɛ, yɛhwɛ ebi wɔ he. Yɛn nana Akufo Addo, deɛ ɔno nso baa na ɔno nso abɛyɛ no nso ɔno nso afiri so a ɔno nso ɛno nso ebi wɔ he. Na yɛn nyinaa yɛyɛ nka bom, na yɛn nyinaa yɛ adwene baako, na yɛka nneɛma bobom a, megye di sɛ wɔ man wei no, biribiara na ɔbɛhia biom. Fatu bebree na aka nwura mu, fatu bebree na yɛnhu baabi afa, fatu bebree na nneɛma ayɛ basaa, ayɛ basaa, nneɛma agye agu. Wei ba bɛbie, wɔanwia, fɔn, switch off, out of cabbage area. Wei ba bɛbie, wɔanwia, bɛwie, afei yɛhunu hwee. Saa mmere ne mmere a yɛsrɛ ɔmampanyini ɔdawuroma ɛnyɛ anisa oba mentumi nyɛ nea mo ho na mɛsrɛ mɛsrɛ nkoto gya anim yɛsrɛ mo adesrɛdeɛ afei mu nhyehyɛeɛ biara no momfa deɛ obiara ba bɛyɛ na obi toa so nka ho na nka bɛboa paa ma ɔman no afa ntoma bɛfira na ma adeɛ yɛhwɛ bi atumi awie pɛyɛ atumi aboa. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ nka ɛba no saa? Ɔman yi, deɛ na yɛhwehwɛ bio? Yɛwɔ nneɛma bebree wɔ ɔman yi mu. Menim adeɛ a ɛwɔ sɛ nka ɛtumi hia wɔ ɔman yi mu. Mombiabia ndwuma o, mombiabia ndwuma na momma yɛbrɛ. Mombiabia ndwuma na yɛnya bi nyɛ o, nnwuma, nnwuma, nnwuma. Galamsey nso, wɔn wie na wɔn nkata so a, ana yɛahu na yɛate, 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 yɛate. Na mmom no nnwuma, yɛnya nnwuma wɔ ɔman yi mu. Mo na mowɔ akɔntom aduru mbɛbɛnsoɔ bi a, Na mowɔ akwantu mu wɔ saa. Mommemmue nnwuma. Mo nso a mowɔ akwantu mu bɛbue adwuma wie a, ɛnam sɛ adwuma no nyɛ mo dea, na mo nso moanya aboterɛ, na moyɛ no basara, basareless, because ɛnyɛ mo deɛ no, monsakra mo adwene. Na mo a mowɔ akwantuo mu no, mommɔ mmɔden, because afidie yi, mama ka akyire fam, ɛduru akyiri paa. Mommɔ mmɔden ara sɛ mobɛtumi abɛbue nnwuma. Obi mu obi kyerɛ dwumadie yi so, montie, na yɛde sɛdeɛ yɛde to mo anim no, mo a mowɔ akwantuo mu, moabuebue nnwuma. Sɛ obi de adwuma ma wo de hyɛ wo nsa a, mfa wo nsa mmom sɛnea wopɛ biara. Mo nso monka mmom na ama nnipa no baabi a ama ɔman yi atumi afa ntoma bɛfra. Yɛtu kwan no bi. Yɛnim akwantuo mu nsɛm. Sɛ wohwɛ sibi a yɛyɛ kwan a, ɛkwan no tik, ɛnyɛ kumaa, ɛba bɛkyerɛ wo. Nanso yɛn nko ara yɛ kwan a yɛbɛyɛ deɛ, yɛsesa gu anim saa, na yɛwie a yɛgya hɔ ne yɛkɔ. Ɛfiri saa bere kɔ, Yɛyɛ adwuma a, na yɛakɔfa akwantufoɔ no ma wɔabɛyɛ adwuma no. Na wɔn a wɔwɔ ɔman no mu no wɔn brɛ. Ɛnam sɛ duru bɛbɛ so yɛn nso yɛwɔ ɔman yi mu. Sɛbi sɛbi o, ebi mu adwene fi a ɛwɔ yɛn tirim nti. Adwene fi a sɛbi ɛwɔ obi mu tirim nti. Na afei ne duru bɛbɛ so bi a, ɛkwan na ɛbɛyɛ a, na yɛakɔfa obi firi baabi. China ni sanwam sanwam tawam tawam. Na wɔba na wɔba bɛyɛ kwan no. Na wɔagye sika twitwidie na wɔkɔ. Wɔba na wɔbɛfa workers Na wɔtuatua kaa ho yɛ sɛ nkotuatua ma wɔn. Nanso yɛwɔ kɔntrata wɔ ɔman yi mu. Nanso yɛde ma mo a, monyɛ no yie. Ade nti a yɛde ma mo a na monim sɛ ɔman no ara na yɛde ma mo. Ekuro a mofiri mu ayɛ dɛ ma mo. Ekuro a mote mu ayɛ dɛ ma mo. Nti adwene bɔne ɛyɛ kɔntɔta no bi, emu bi, emu bi tirim adwene bɔne. Yɛde adeɛ ma mo a, montere mo ho na moayɛ. Ɛbɛsi dɛn na yɛatumi atoa so na yɛde ama mo? Nti da biara na wɔn a wɔfiri baabi na ɛbɛyɛ adwuma wɔ ɔman yi mu. Wɔn a wɔfiri baabi na ɛbɛyɛ adwuma wɔ ɔman yi mu. Na nka Amerikafoɔ bɛtumi asi gold factory na yɛn a gold yɛ dea, yɛyɛ mines wɔ kuro no mu. Mines adwuma ɛkɔ so gidigidi paa. Nanso yɛ deɛ yɛnsi factory wɔ ɔman yi mu. Da biara no, wɔn deɛ wɔn wɔ factory, wɔn nyɛ gold adwuma. Ɔman yi na Awurade ahyira yɛ, ɔman Ghana. Ɔman Ghana Awurade ahyira yɛ. Ɛnoma bi a wɔsɛ de gu n'akwan biara, kooko wɔm, tiba wɔm, ɛnoma bebree. Nanso ɛnyɛ adwuma. Yɛbɛsrɛ ɔmampanyini, ɔmampanyini, wɔn a wɔtoa so nyinaa, wɔn a wɔn nte so, NPP, NDC, deɛ wɔte so, na wɔn nte so, afe yi mu Yɛhwehwɛ sɛ ɔman bɛfa ntoma bɛfira. Afe yi mu, yɛhwehwɛ sɛ ntoma bɛ ɔman no mu no yɛn nso yɛnya bi ayɛ. Afe yi mu, yɛhwehwɛ sɛ ɛfiri saa bere kɔ, nneɛma bi a aka nwura mu biara, factory bi a aka nwura mu biara, mobɛboa ma factory no nyinaa yɛasa akɔ na yɛasa akɔ akɔfa na yɛayɛ ne yie ma nneɛma adi mu. Ɔman yi mu no yɛyɛ asikyire wɔ mu, ɛwɔ yi. Switch off out of cabbage area. Ɔman mu nneɛma bebree ne yɛyɛ no mu a na ɛboa yɛn na yɛntumi nsan nkɔ aburokyi bio. Baayɛ na ne nyinaa yera, ne nyinaa sɛe. Deɛ ɔbɛka no kora no kakraa bi no, wobɛhu sɛ obiara mpo mpia no, na mpɛ sɛ obiara kora mpo asopɔto. Nanso deɛ ɔbɛba bɛgyina mu na wɔkasa kasatia ne ɛma mpanyin na wɔn te yɛ so na wɔn di anim no, na wɔn di wɔn atam, na wɔn yɛ na wɔn pɛ, ɛno na afoforɔ bu kɔhwe wɔn. Nanso, saa bere ne mmerɛ a ɛnyɛ atɛmdidie. Saa bere ne mmerɛ a ɛwɔ sɛ nka yɛn nyinaa tumi yɛ adwene baako na nka ɔman tumi fa ntoma pa fira. Dwene adwene papa ma wo nua bi ɔman yi mu na ama obi nso adwene papa ama wo. Ɛfiri saa bere de kɔ, ɔman yi hia asomdwie, ɔman yi hia mputuo, ɔman yi hia nkɔsoɔ. Ɛno nti obi biara Ɛnyɛ adwene papa mfa ma ne nua bi. Woyɛ NPP ni a, ɛnsɛ sɛ ɔyɛ NPP ni nti wo nua NDC ni ɛyɛ wo mfomsoɔ anaa wɔyɛ wɔyɛ ɔbɔne ni anaasɛ ɔyɛ ɔbonsam. Woyɛ NDC ni a, ɛnsɛ sɛ NPP ni ɛyɛ ɔbonsam anaasɛ ɔyɛ obi a wonim no. Yɛn nyinaa yɛnyɛ adwene baako na ama Nyame yɛ adom a yɛn nyinaa no nnoɔma a aka nwura mu Nnoɔma a ɛnenam, nnoɔma a moagya agu baabi, mo ankasa mo ani tua, na moagya ne nyinaa agu baabi no, yɛakɔ akɔfa, na yɛayɛ no yie, na ama ɔman atumi afa ne ntoma pa afira. Hwɛ wo ho so yie, na som bo ma Awurade, na ama biribi a ɛyɛ biara nso atumi adi mu. Mama ka kyerɛ fam nie. Awurade ɔnhyira wo, na ɔmmue kwan. Ayɛ comment na afa bra, na yɛatumi akenkan de ama wo. Wonya na woapia nso ama wo nua bi. Saa berɛ yi ne mmerɛ a yɛhia aboafoɔ. Saa bere no mmra yehia aboafoɔ. Ɛno nti wo nsa ka video no bi a, ɛɛ nkɔmmɔ a ne yɛbɛdi, ho asɛ a wobɛsɛeɛ, ɛne deɛ wobɛyɛ ama bi a, ɛno na ɛbɛtumi aboa ama yɛapem akɔ yɛn anim. Obiara ntan obiara, obiara nkyiri obiara, obiara nsesa akyire nyɛ biribi biara, na ama nnoɔma nso atumi adi mu. Na mmom mekɔ yi, meka asɛm baako de akyerɛ wo. Mo na ayɛ a mofrɛfrɛ me. Obi frɛ me na mete kaa mu. Me nso me drive a mempɛ sɛ mɛfa kɔɔ biara. Enti mesii fam because me drive a na mesuro paa sɛ mɛfa kɔɔ. Nti mesii fam ara pɛ ɛna menya kɔɔ no. Menya kɔɔ na nipa no ka kyerɛ me sɛ ayɛ a merekasa a mento me bo. Ɛyɛ a mento me bo. Na meka sɛ mpakyɛ mento me bo sɛn? Deɛ na maka a ɛyɛ mfomsoɔ. Nti mekaa saa asɛm no ara pɛ ɛna ɔse ae wo deɛ nto wo bo na biribi ni a biribi bɛn biribi bɛn biribiara ni hɔ a ɛbɛsi. Ɔman no yɛdie na yɛpɛ, obiara na ɔbɛdi obi atam, obiara na ɔbɛdi panyin bi atam. Ɛno nti sɛ woyɛ adeɛ nyɛ a, yɛba yɛba bɛka. Ɛtwa sɛ wɔsi ɛka. Obi a ɔbɛyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ biara no yɛtumi sɛ ɛka. Na mmom deɛ ɛyɛ nyinaa sɛ asomdwie ɛbɔ ɔman no mu. Obiara na ɔbɛdi atam, obi ndi obi atam, obi nkasa ntia panyin biara, ɛnyɛ mpo. Yɛpɛ ɔman no yiedie. Ɛno nti mo a mo asase a mofrɛfrɛ, mo a motwerɛ te no, tu ho fo. Because dwumadie wɔ no a yɛdi no, ɛnyɛ w'adwene sɛ traa bi. Kɔ dwumadie no, ɛne kɛseɛ paa wɔ akwantuo mu, na ɛnyɛ traa bi. Ɛyɛ dwumadie kɛseɛ paa, na mpanyimfoɔ akuku dɛm na ɛgu akyire. Nti wo a bɛdi agorɔ bɛyɛ w'adwene sɛ wobɛtrɛte no, ɛnyɛ me so. Awurade ɔnhyira wo na ɔnyɛ w'akoma so ade mma wo. Wakra wo.